Piao, ebusuafo yasan ehye bio. Sack of wisdom nie. Nyansa kotokuo na wotie. Afei kai se, wotie wi a wobepiapia so emu obi nso nsa atimi akabi. Na ye nyina yesua ade ede abom. Me YouTube no, momomoden na mo subscribe ma me. Bedamase, moma yenko enenso eba a yabu achiachia no. Moma yentre no. Na afei yemfamu aba ensan enka ho. Ai. Mama yanko di edikan. Edikan no sei enetiye. Dodowo no a ebube no se. Yenhuru oba ho a yensekete. Yenhuru oba ho a yensekete. Ebeyi dabi. Enye sei ena etiye. Ai. Na mamenkyira odie nti a enye sei enetiye. Ene se yenhunu oba ho a yensekete. Oba biara ni ho a obeba behye wo abrantie ya wutie mi oba behye wo dem na wamu wahu ni ho awie ansa na wakosa wo kete. Ebira saa wo ba akoro no wafere wo fon so ai ahomatorofo so aka kire se kwaku mensei ene de meba ho saa bira no hwe kwaku mensa na namu mirika ene ne hu fifiri obeba modin se obesiesie ne dem kama apɛ aduhwam bi ede agugu ho owie a wasanso asɛne mpa kama sɛ wɔde twɛn aye ababaawa no a waka sɛ ɔba ne fie no ɛno nti woni mi sɛ kwaku mɛ sɛ adwuma a wayɛ nyinaa no ɔba ne bedu a ansa na wɔbɛyɛ ana daabi da na ɔba bi nso ni hɔ a ɔbɛtena hɔ sɛ ai waba bedu no afei na wokɔ sɛ wokɛtɛ ɛnte sɛ amumienu nyinaa ɛbɛtemani so piao so hosere ai no eninti saa oba no ntena ho emma mo nani mmere anansa wo so ho wani mmere emma ho ntim fifire ansa na wakwase wokete okura wonye saa de no na baabi a wodu no kura mpo ye kase gyae a minyini se bibia ni ho ba mu wagyae pia we de ye de bebo mu ene se enye se yenhunu oba ho a yensekete enye saa enete ai nemmom no mamemma de ye no kure maako mienu a ewo saa ebekuro yie mu die di kan enie empanyimfo eka no se yenhunu eba animu a yensekete yenhunu eba animu a yensekete ai yeka se eba a kire se akwadaa esuko no mabia ye bewo ne ne se yenhu saa esuko no mananimu a yensekete enka ne titibire mu no se oba bi kɔ awo so na se okoko eye awo a saa oba no yensiesi na chi agi se yate se saa oba akoro no wawo afa ne ho afa ne ba enu nti ebira a saa oba akoro ba wo pɛ saa bere no ne de nkra akoma wona a wo fie se eye agya ebo agya anya beduru ɛhɔ na afempanyimfo ani anuanom bi ade ani gie asiesie saa oba akoro na chi afei ato akwadaa no mpa kama sɛde ɛbɛyɛ yɛde akora no ba ɔbaba bɛda so ɛno nti yenhu akwadaa no anim no yɛnsɛ ɛyɛ kɛtɛ ai ebia sɛbi mpraduasa ɔbaa no betimi afiri mu akwadaa no betimi afiri mu ɛno nti yɛbɛtwɛn anyankra anaasɛ yɛbɛtwɛn ate asɛmde ansana yɛsiesie akyi ɛde atwɛn ɛyɛ saa akwadaa no ɛne ɛyɛ ne maame a wɔba no ɛno nti yenhu akwadaa no animu a yɛnsiesie n'akyi yɛnsiesie ɛyɛ ne mpa so saa pɛpɛɛpɛ ɛnɛteɛ pia deɛ tɔ so mmienu a mede bɛka ho ɛne sɛ yɛbu no sɛ yenhunu ɛban ho a yensekete yenhunu ɛban ho a yensekete ɛno nso enka ne titimire mu no na saa bere no enye latest form asɛm na meka enye yempa kɛse bi asɛm na meka na emom yɛne ane yɛda fam no ɛbere so se yɛ kɔda a yɛwɔ nipa baako ɛsoma no sɛ ɔnkɔ sekete no ansa na yɛnyina yaba saa nipa no kɔ a ebi mpa saa bere na kane ani hɔ ai wo kane ana kura wo hu baabi ɔde asi nti gisi wo wɔde nsa ɛkeka dɛm hɔ a
anase wode nsa keka dan no mu saa na afi no ne ho keka ban ya na afi wasekete no de akoka eye eban no efiri se yannamu kurampo no ye beche eye obia ene ne dabre obia benya ne dabre ye wo mo a omoda ban ho ye wo mo omoda mfimfini ye wo mo omoda ano ye che eye dabre no enu nti kane titibire mu no ye sekete no a ye sema ne keka ban sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi ahyehyɛ no kama sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi ada yie ɛno nti sɛ yɛhunu ɛban ho a yɛnsɛ kɛtɛ ɛfiri sɛ wontumi nsɛ kɛtɛ no ɛwɔ kwan mu anaasɛ mfimfini hɔ anadwo dwo nso ɔbɛtumi aka obi ma woanhwɛ yie a ɔbɛtia wɔ mfe ɛfiri sɛ saa afiri no mu no asɛm a ne yɛka no wobɛtumi koraa sɔ kanea ma mode kanea no bɛda mmɔni so bɛte mu no na kanea no na adum enam se enim baabi obi adenti no wobetimi afamu saa wa abira untia obi anasa wo honka obi empira obi enkare ti bire mu no yehunu eban ho a na yensekete piao afei ma memfa eye ebeyi enkyire mu kakra emawo ene se ye kase yehunu ebanim anasa yehunu ban ho a yensekete a ene se abrante bi awoko obi nkyɛn akɔsrɛ mmoa na wo ankasa enipa a wokɔsrɛ mmoa no wonyɛ ahoboaboa bi a wodi hia mmoa adi afiri obi hɔ a ɛba saa onipa kɔ no betumi abu saa beyi abrante a wakɔsɛ obi ma wo sika na fa kɔfa niema ɛbɛtɔn won so kora wo yɛ obi a woni baabi a wobɛtena atɔn niema no woni ɛyɛ store twɔtwɔpoa bi a niema no kora ba wodi begum saa ntutue ni nyinaa wonya nyɛe na wo so ko obi nkyɛn anaso wo fa bi nkyɛn sɛ ɔma wo sika nkɔfa ne ma bɛtɔn no ɛhefa na wo bɛtɔn no bia wodi kan yɛ nsiesie sɛ ana wodi kan toto wachi sɛ ai sɛ niema no ba bia me de bɛkokuruma kɔtɔn ana sɛ niema no ba me de kɔkɔgu ayɛ soto yi a ɛwɔ atifi pɔtam ha yi ana sɛ niema no ba me de bɛkɔ ha wonya nyɛ saa niema no wa bi nanso enam so wo sɛ wonam fofoɔ anaasɛ wo nuanom bi atontɔn niema nti won so wo sɛ me so me kɔfa bi abɛtɔn na wo kɔfa ba wo besi dai ane watɔn ɛno nti panyina wo kɔ nanim ɛkɔ srɛ sika no firi wo hɔ no so wo busa wo saa niema yi nyinaa na sɛ wo nya saa ntotuye nyinaa ka otimi bu saa bɛyi ɛde kyerɛ wo sɛ abrante na wonim sɛ wiase no yɛhunu akwadaa ni mu a yɛnsɛkɛtɛ ana yɛhunu ban ho a yɛnsɛkɛtɛ adenti na wonya saa ntotuye nyinaa na wokɔfa niema ɛde aba ɛba saa ɛde wɔ haw ɛna ɛbɛbrɛ wo ɛno nti ɔmɔden na yɛnsiesie ansa na wayɛ de ato aso nti yɛpanyimfo sɛ yɛyɛ de ehia wie ansa na yɛyɛ de fata twiao ɛba ɛtɔ so mmiɛna na sɛ de ato aso nso enie dodoɔ no a ebu ne sɛ nkwankyɛn adeɛ fɛ enso yɛde sika na ɛyɛ nkwankyɛn adeɛ fɛ enso yɛde sika na ɛyɛ an ɛyampa nkwankyɛn adeɛ nso de ɛfɛ ebi nso wɔ hɔ a ɛnyɛ fɛ nti nyene nyinaa na ɛfɛ nyene nyinaa na ɛfɛ na mmom na bɛ no sɛ ne ebu no ɛyɛ kwaakye papa kwaakye na deɛ ɛfɛ na mmom ne nyinaa yi ɔde sika na ɛyɛ anaasɛ wo kɔtɔ bi a yɛde sika na ɛkɔtɔ efi sɛ papa bi si so ɛyɛ titibire no mu a ne yɛfɛ no papa kwaakye na wɔyɛ ɔnwenfoɔ a wɔnwene ɛyɛ nneɛma wɔtumi nwene akuyaba wɔtumi nwene ɛyɛ bibibiara a wɔpɛsɛ wɔnwene bi a wɔnwene akwasi broni sɛ ne wɔyɛ sculpture obi a ɔde ne nsa nwene adeɛ ɛno nti papa yi ɛyɛ obi a na ne nwene nyinaa ɛfɛ na deɛ wɔ mu paa ne sɛ na yɛ gudi nkoa na wɔde nwene ɛyɛ ne nneɛma ɛno nti papa no nneɛma deɛ ɛfo no nti sɛ wopɛ bi a agye sɛ wohunu sɛ papa no nneɛma no a wɔyɛ no ɛnya ade a ɛda fam ɛno nti sɛ wotwam na sɛ wohunu ɛyɛ soto obi sɛ de nipa na siesie mu na sɛ de mu si bi tie no a wotumi ka sampa aha de uwura ha na sɛ wonkura sɛ sika wɔ yi a wontimi ntɔ bibia o ɛnam sɛ homo nneɛma no ɛfɛ ɛno nti ne nyinaa no ɛyɛ sikasɛm saa pɛpɛpɛ ɛna mpanyimfoɔ ebu bɛwei na mmom nyɛ sɛ nkwankyɛn adeɛ na ɛfɛ na mmom kwaakye na adeɛ ɛfɛ nanso ne nyinaa no yɛde sika yi a ɛna di ho dwuma yɛde sika yi a ɛna ɛtɔ hwiao afei mama yɛnkɔ ɛba a ɛtoa so no nso sei ɛna dodoɔ no a ebu no
die wobu ne se otumifo otumi wu a owuro wo kawa efa wa betiri otumifo otumi wu a owuro wo kawa efa wa beti eyampa mamenka wasem bi enipa dodo no a ekase eye saa bei emfumsuo ewom ene dai mi gina ha na masisu dua se emfumsuo biara eni saa bei mu me be kire ma kire wo wi a me dibi asan apɛ wo so tie me pa se empanyimfo akase otumifo otumi wu a owuro wo kawa efa wa betira enya kawa awarefo de hye wo mo nsa no anase nkawa emrante de hye wo mo nsa emo de ya emrante sem no enya saa kawa ni bi asem na ye ka ai enu ntinya kawa ye de hye ye nsatea nemum eye kawa ahemfo ene empanyimfo ehye afira won toma ewie a wode atoto eye wona betiri ha enu nti so hu se ahemfo ahye wona taade anase wafira won toma kama na afei no won toma fira ni mu no wode niema bi atoto wona betiri ha wode bi agugu won sa ha saa weni mu nyina yafira no eye kawa eniema no a ahemfo ede toto eye won sa ha no yafira ni nyina kawa enu nti se wotumifo otumi wu a eye wo kawa no a ewa ha no owuro efa de eye wa betiri ya na obewura afa saa kawa ye wura ye wuro fa ye nsafom nanso enam se wotumi wu nti no onwuro mfa fom ha ni mo obewura afa wa beti ha enu nti anya se kawa ye de hye eye ye nsa atea no nemom eye kawa ye de boya beti ha ye de bi nso toto ye nsa enu ne ye fe no se eye kawa enu nti saa kawa yi eho asem na ye ka enya kawa ye de hye ye nsa tea se awarefo bi akwaware ne ye de ahye won anase mrantie bi ede ye wo mrantesem da bi da enu nti de etie no kire se emfumsuo biara ni ho a ewo saa ebeyimu ai masisu dua biu emfumsuo biara eni saa ebeyimu na afei dodo no aso kase emfumsuo owemu na emom de ebeyi na emfumsuo enimu eni se otumifo otumi wu a owuro wo kaba efa wa beti owuro wo kaba efa wa beti ai eno so eye no kore efi se enka ne titimire mu no na eye kawa no eye ye nuanom ema no aye maame nom ena na omo hye eye kaba na kaba eye atade bi a ye hye fafom owuro nso a ye wuro fafom na nso se woni obi ekon asa se nipa no ne ho de ne chen wo na eso wo ka ntokwa chen ye no aha se nipa no ho de ne chen wo a se wo saa bere no se kaba ene hye wo a se ka kaba no bewura fafom no wono de wode beje yire wo de afa wuti atwea fa wo konso ema wo hankasa wo ho akire wo anya kaba nko a ya nuanom mrantie no so bi wo ho a wo konto kwa chene na chen no a aya nuanom bitimi wuro na taade de fat eye ne ti ase na saa taade se nipa no wo wuro na se be ka wani mu ne wo kon ase ya wo timi de kyekere na saa bere no de se de obesi bi adufu wu no enya borokora enu nti wotumifo otumi wu a owuro wo kaba efo abetiri ai ewo ho enu eto asomu saa pepepe na otumifo so tumi wu a ono nso owuro wo kawa enu nso efo abetiri ni bienu nyina eye nokore piao abusiafo ye di besi ya ye sade ntoaso a aka edidi ho nso ebebrewo kai bio se ubedi machi ewo YouTube ewo abra wo bo teacher opoku edi ashem afei TikTok nso Sack of Wisdom sabe pepe na mi Facebook page nso eno nso ye Sack of Wisdom afei Insta ai almost IG eno nso pepe eno nso ye ba Sack of Wisdom ena afei di akakeka ho nso eno nso ye beba ho ne mum sisi e de mpamocho Facebook Sack of Wisdom mun follow me page de mame afa YouTube nso teacher opoku mun follow mame na afa no TikTok nso Sack of Wisdom eno anso enu nti nyame ya adom a ye besan ahia bio piao Sack of Wisdom.
Nyansa kotoku.